Aja yedi oman nkomo nyina akɔhye nkran de nkran asi ne de ekoso a ne abe mpotamu ne abe hwe yenso de nti ena Kuwait mo ho ne yehwe na no mo ba ha ensu a etoye ma mo ho soso ensu yiri ya na mo niema nyina se mo japade asen yedi nkomo no wie ye ne be kan ne give us the situation as we speak and I no pay and the akoso 87.9 ewo that area. Yes. Mefa akonya we entia Kuwait Aprabo oti manfu nyina na mensa so fa sa akonya we so enda mate ewo edwumaden a mobo ma ye on the 15th ya ba Akoma FM ebesu akira amanfo a o betumi aboa ye na eye eda 11th awon here Kuwait mine ye ko mu no Akoma FM 87.9 da Akoma FM fuase na minia ye ti on mine on my ye ti ensuo bia twa say obia yem ehwehwe no because ye issue sedio eda ho I say ensuo beye miensa na aka bomu a omunam ye ha from 2018 omuti sansuo no no omuti nsuo no mu diem 2026 after when some kasia etoye so ema dodo na enyoma omoma tenya de eseye ye no minia na ya tete na ha dwen papa eso so ye de ye ha obetu mani ema obi dumbie bi eso ya no the excavator ebeboa ye for 4 days 4 days ni na no mo wa ha omo boa ye se ntuo no to a ha ya dwindie eya Mr. Samuel Kwame Adomako the bi owo bia Yakopon ensira no Kuwaitifo edanako ya mi ensira no pa minya I see enti ye bese hu se enei adwuma no mawie ana eguso a ekoso who is in charge now? Okay, minia me wamli say Mr. Adomako starting so all ye dwumedie no 4 days pepe na municipal for no so aba omo eguso a omo ye dwumedie no edema Kuwait mine HSS isi amenu kese die aban so abem a oboa Kuwait mine ama sisi amenu kese machine kura esi wonoma eguso a entity no mu edema 87.9 Kumasi. Oh, okay. I see. Enti money assembly no accommodate saying that's we want to understand. Say na money assembly no accommodate here. Oh, I think the 15th na ye ba Akoma FM no. Na ye frɛ MP bisa ni say da ben no betumi abɛboa na ya ye dwumedie no. O de ye kɔhye September. Say nsuo no totɔ no de ebe ha adwen. Say omode machine beba. Akoma FM 87.9. So send me kan ankwankwa bi so mu na omoboa ye no. Minister no mu say nsuo no eni abafom. Nti na omo so de omo machine be kan ho ama omo guso a omo di dwuma no. Nti si amini kete de Kuwait my any municipal ntem de kama pa. Cause ya hawa ye de call ye no na omo boa ye ama ye sisa ya ha no ano. Nti di say boni bia eni Kuwait my any assembly na then the one is a bunny cross side ever because you're dying almost you're dying to come municipal almost into me and women boy you're dying so it's going to be a come up I see. He said the emphasis say near my name so ta said the torn ano no you who the who no ano biu me and the queen there it's money there you could swear yeah na young bomb fire say e da no nsuo na eto no ebi be san atobiem
na yɛnim sɛ sɛ nsuo no tɔ biem koraa no a sɛnea ɛsi yɛɛyɛ no soso ɛnyɛ saa biem da because yɛgu so a yɛbɔ adwumaden sɛnea ɛbɛyɛ yɛbɛsi saa haw no ano koraa. Akoma FM 87.9 Kumasi. Right. Minua yɛda ase yɛmfa wo nsi ha yɛbrɛ no nti na yɛnkɔyɛ no meda ase paa yɛni wɔ hɔ why mate right nti ɛhɔ deɛ no Ibrahim trans na me mo akɔ abansa na nanayao mampani enra ɔde helicopter